Yo, Agrafo, and then you raise so you will be a do. I'm my papa, I go live, you may be out to the day can come so you, if she are branded beer, say, nay, or tell any DJ Kuto, this son say, I had you see me, I had you see a honey you see a Cassani, na yanam abasem so, Eddie, Como, I knew one, yet boy, Emma, ye, and in theatre. Na ye DJ to esan se ne amapa na yerba be ye wa ha won so ya orehwe yen na nyansu sanso e wo so you medi me ani di mo chiam ne din di owura Eugene Opoku me no ma be guafu ya tena CD na we a onim se ne ye no yemfelu le biada medi ti wa baba shop major pharmacy ana ne Jacqueline Enterprise Siman Advertising Kumi Concept BAJ Studios any sailors and a wood gina in each the name be to me you may be bro you now ope baby a utidia sunny and I want to be American and man fa baby no one for you won't be one for them and sans baby a TY Baba shop necessary do any threat it's an say one machine one sterilize a blade a horror at your home no the best solution with home amount when I found casa you major pharmacies who will rural problem or at say or yaribiera out also na unhian dru ne de major pharmacy chen NSSL for test ahoro bi wo honoma untumi nko hospital konko yet say be a pregnancy test na mo ne ade malaria no ne ade wo man fa ha wo be ni nyina na osima sika wo je wo no so enya bibia kakra bi wo be hwa wo ne fe nure se papa no so won saka ana ne Jacqueline Enterprise nso se ne mobile money fraudsters abroso and into Australia apese we mobile money na ho to wo dia brana so na network ahorowa e wo manga na mu ha de you owo ho sika egu ho a opese wo send fa ba bia obeboa wo na watumi asend yakọ ohia bi e de egu mobile phone so credit na apese wo finance wo send send ma umo frɛ bi wo ba bia na se wa wo fukura wo ba bia ana ne Jacqueline enso sebra na sika ne de rubu bi a pe bia ɔwɔ you na face man advertising ono nso oye into banners posters no ne ade rubu biara a ohia de aye wudumadi bi sabiri a ye wura abatu mu wo ye MP wo pese o print o banners bi ne ade posters ne ade a man fa ba bia e kasiman advertising ho na oye na adwuma ho to obeye ama so wani nso Kumi Concept nso se wo adwumaku bi a kyerɛ sɛ ohia logo bi wo pese wo ye banner bi ne ade wo design sa ne ma ne nyina bi you osan twa photo nso kan nti wo re ya yefro yi ase bi dwumadi biara wo behia photographer de Kumi Concept so wo ma bra na obeye obema wa adwuma wakasa o ye wi a sika ne sɛ 100 Ghana pra na se wuti a anhwa we ma ne 500 Ghana esa ne sɛ na adwuma hu eto ankasa BAJ Studios nso ya ewo ho krokonkrom he ya no wo
and we are upcoming artists and I say we artists are within open studio I recording room pa there also wabua no huye ama ani tibra na mu nyina mu nhwe mum na mu nya adwuma na music career na apese ko wanim no o twaka wo ma obetumi abua wo ama na akọ nanim advertisement bi kura na apese wo ye ntu pese wo ye voice recording kakra bi na wo ko radio so ko ba BAG studios nso so wo homa obeye bigia na kyerese udumadi no akọnkan sa nyumakuwi ene na nwure wo gira yin achi me de akro live dumadi a wato ne din kankan ne nyina ebrewo yiwu na yare nsa ebre kura na yabo ewura akenkan ne mu na ansa na no wo hwe me fi mi benkum so kope mi fa ma be bafu a na wotwe biara ana se branda biara yɛtena se wa ha ne yɛkenkan homa ahoro wa ɛdɔko so ne yɛsua mu no ne wɔn a na ɛwɔ ɛsan wa ha yɛre ba bɛtua yɛn adesua no so yiwu ɛna nti fi me benkum so no ya ampem daako yiwu chairman general ano ɔba sɛ a na kyerɛ sɛ baabi ewu nya wobɛka biara no ɔwɔ ano safe wɔ hɔ no a ɔde bɛhyia wo yiwu ɛna yɛn maame ante abena ɔdo nso ɔka wɔ ha sei mrante wa no sei wɔnhu ne sɛ ɔte dwumadi sia na yɛ anigye nkuto ɛsiane sɛ ne nsɛm no ɔka no ɛyɛ wɔ de busua nneɛma bebree fim ɔne yɛn maame mama ɔkraku wɔnhu wɔn ha sei a na wɔn ani agye ɛsiane sɛ osuahunu a wɔde bata dwumadi n'akyi no ɛwɔ ndɛ na ɛwɔ mfɛ paa yiwu me nua bea abena mponsa ɔno so wɔ ha sei mpempi mranti ni hia mu promo wo sa no tewde we di misrew anyame na me ye na na se anyame na metetew ne na na tetew ni tina no tew ne wo hia na na aka nya asem na efe ni o twato kra aye efuo da amia yiwu abana se de hia wo wori ne ho ba ko ene ti anadwo fa yes ko we de nya wo hwehwe tie no ene a na obete nya wo hwehwe tie no ene a na obete aninti yere ka kwa yenim de a ene na wotwe etwa mu no dan ni si yiwu ene kosi ya ne se kwanta bisa beka na asem anaso de na afutu no ema kovinti a mwawie no wana so aninti anopatutu ti o ni fifu nyina nyanya no otene pomwa no frɛ na aba no ma kwasi kwa aten so onhwɛ mpoma na no nomfa oyiwan na mrɛ e wo no de ba ya ofre ne yire nyantachiwa so ombra na obekire ne tibi no nyima no se ti o kirekire ni na yim gasa eni ti o kirekire no no ansana na ne yire beiti na ne na akra esane se ohweti ya na ne kunu ofinti amoya so nyima no na ona ne be no ne nama ohu so obedi na chi so obedi ne nchen so obedi na ne mu so na ne na nso ne kunu yima na te asese ono no onim ne odi se ti beye onim ni tiri masem aninti osre na onyi tiri man obia nsu abubu ni ti ana oyima no no oyima ni wie ya ofa ahwehwe ma no hwe na nim no ono ya kasa na ni je ti ne ho yiw na ni je ti ne ho pa ewo no frɛ na aba no ma no a ne ding di kwasi kwa aten so ontu mirika nkonko frɛ na na nkwanta bi samra ewo na nkwanta bi sa nso andwentwan na ase okɔ frɛ nkwanta bi sa bai obaya no hui no no so na ni anye hu esane se me yonko brego ya me no nam na adechi anopai wasoma so me frɛ me mra me baya ye fifi o tri hu na den pa na opa kire na nso wo moma nkire na adesrede e no de to ni nanim se ni anura ona ne kan no okoda asumi so no ni asumi kire nani ani ti osre na oni nanim enko asase wura ho aye bibia ni ha man hene a ne ding na no wusu akyem yiwu na omanenti se omugba emano esan se owanwade bia opese ode kire no kwanta bi san so amma ne yonko na sem na okan ne nkwanka na nhye na mom omane awrehim se obe na ne yesese wotu wo ye wo side medini hu bia no wona ye ani tu kokoko hu e ho chiame a ne ding di kwakuda mpare ono odi hu anim ko ohene ho ma ohene so bo ogwa na ma no wodu wo na amane ne amamre bi esese wo ye no wo ye mre ka amane ne amamre a se ne ye nyine nim no okọ ohene ho wa ahemfi a wo ma obresu na ngadi amane wo ye ni nyina wie no na
Kofi ɛda ne ho adi na ɔkyerɛ nea nti a waba na ne nyinaa gyina ne mpue a wayi o si sɛbio so bi onyansani bi ɛwɔ ahemfi hɔ dom a ɔbɛsrɛ sɛ ɔnkyerɛ ne ti a wayi ase na sɛ otumi kyerɛ ase a ɔno a ɔyɛ ohiani oni hwii ɔde ne ti bɛtɔ na sɛ wɔntumi ankyerɛ ase nso deɛ ɛne na obɛgye asase wura ɛyɛ na no ɔwusi akyɛn hɔ biredwan na nate asɛm a no ɛne nti ɛne saa afɛ ne mu hɔnom no na mpanyin a atwa ahyia wɔ hɔ obiara yɛ krado sɛ ɔbɛka biribi nanso nea wɔbɛka biara Kofi Ntiamoya sɛ ɛnyɛ saa na ɛtɛnɛn ebinom hwɛ na ho susu de kan ebi nso hwɛ ne hia so de kan ne nyinaa wɔsɛ nam hɔ baabi a na ɔnyene sɛ saa na ɛtɛnɛn de na obiara ntumi ankyerɛ wase de a wɔmfa ne biredwan ma no nkɔ Kofi Ntiamoya yɛ saa dwumadi anaasɛ otu saa na mo yi boro ɔsram asia na ɔde benya ne ho tɔm saa bere no mu no mpanyin nyinaa wahemfi a ogu so yɛ saa no dakoro no wɔfa wɔn ho adwene sɛ ne aberante yi ɔredidi saa nkua sɛ yɛ wayi mu ɛne nti ɛsɛ sɛ wɔfa wɔn ho adwene ɛhɔ na ahemkwaa bi esusu yi sɛ nea wɔbɛtumi ayɛ a wɔbɛhu nkua n'ase na wɔde asi Kofi Ntiamoya no kwan sɛ ɔrena ahemfi wɔ ma begye wɔn biredwan bio no wɔma ne nsa nom na ɔnya nsa nom bebree a ɛbɛma n'aka n'anum asɛm na mpo wakyerɛ nkua no ase ɛhɔ na nkɔbeahene nso kae sɛ ne ahenkwa no ka ne deɛ yie na mmom ɔno nso susu sɛ anka wɔde fa ne yere so a anka ɛbɛyie ɛsiane sɛ ne yere ne obi ɔbɛn ne paa nti so wɔpɛ sɛ wɔhu nkua no ase deɛ a wɔmfa ne yere so ɛhɔ wɔn antena so koraa na wɔsomae ahenkwaa na wɔkɔfa ne yere yi bae wɔtotoo n'ano biara ɔno nso sɛ nkua yi ɔno ɔyi maa ne kunu nanso saa da nankasa koro ɔyii ne kunu no ne kunu ankyerɛ n'ase da biara da ɛna mpanyin hyɛ ne sɛ sɛ wɔaka saa de a ɛna na wɔn nso wɔwɔ akyɛde bi wɔ hɔ ma no sɛ ɔtumi bɔ mmɔden kɔdɛfɛdɛfɛ ne kunu na ohu nkua yi asekyerɛ a wɔbɛma ne biredwan no edu nti ɔmmɔ ne ho mmɔden na ɔnkɔhwehwɛ saa nkua yi ase mmra na asefim a ɛwɔ mu ne sɛ ɔbarima a ɔne ne te na ahemfifo anaasɛ ahemfi mu nipa abɔ paa sɛ brabɛyɛ biribi a nte sɛ na ɔbea yi nso agye pene sɛ ɔbɛyɛ sɛ ɛbɛba so sɛ ɛma so ɛnɛ yɛsi nkonnwa yi yɛbɛhu na mpanyin na kan sɛ deɛ ɔpra ade akɔtɔkɔ ahɔnyɛ ne dɛm wɔmmɔ n'aboro na yɛnim ne nti a yɛyere yi agye pene sɛ ɔbɛyɛ na mmom sɛ ɔbɛyɛ sɛ ɔnyɛ mmerɛ ɛna ɛbɛkyerɛ ɛne nti yɛatena si mɛsrɛ sɛ dwumadi retwa gu yi nyinaa nkuto ntena se na ahwehwɛ mesrɛ wo sɛ wo nso wobɛhyɛ na akwa afoforo nso wɔ so na wɔn nso wɔngatumi ahwɛ bi ɛnyɛ Facebook ha nkoa ɛna dwumadi atwa gu yiw yɛfi hanom a ɛwɔ YouTube so ɛwɔ Acro Live GH wodu YouTube a ɛyɛ Acro Live GH yiw ɛne nti yɛatena si na akenkan no ana yɛba bɛfi ase a na yɛde akɔ yɛn anim ɛne nti ɛnɛ abofo mma no wɔn a yɛnim wɔn dedawo a ɛna ɛba bɛbɛm na afei afoforo baako abien bi aba abɛka ho nti Ntiamoya nankasa wɔ mu ne yere Nyantakyiwa ɛwɔ mu na aba nɔma Kwasi Kwarteng ɛwɔ mu na afei adeɛ pɛna ɛyɛ akoya ɛwɔ Kofi Ntiamoya na bio yiw sese wɛ ne ho a biribi aba ne ho nti ɔwɔ nkoya ɛwɔ na bio yiw na afei yɛfi hɔ nom nso ya ntomo ɛna nkwantabisa ɛwɔ mu wobɛkae a mekae sɛ ntomo ɛyɛ nkwantabisa na yɛrɛ na afei nkwantabisa no akasa nso yɛ Kofi Ntiamoya no n'adamfo yiw ɛne nti yɛakyekyɛ agofo mma no ama yɛn ho sɛdeɛ yɛyɛ ne daa no mankasa na meregyina mu ama Kofi Ntiamoya no na afei Abena Nkɔnsa rekan Nyantakyiwa na afei Aunty Abena nso rekan nkwantabisa na afei me nuabarima mpem daako bɛkan Kwasi Kwarteng yiw ɔno na ɔyɛ Abanoman na afei Efuoda Amea bɛkan adeɛ pɛna nso yɛ akoya ɛwɔ ofie hɔ Kofi Ntiamoya fie hɔ na afei sɛnea daa akenkan ne hia ofirikafo no yɛama me mama ɔkraku anaasɛ mama hyɛ a ɛna ɛbɛkan saa afa no nso ama yɛ ɛne nti bɛsrɛ wo sɛ wobɛwɛ nwoma so na watie ne yie na wo nso wowɔ asɛmmisa bi w'adwenkyerɛ bi a wode afa comment section hɔnom na mapɛbere akenkan ne nyinaa ama yɛ fɛ yiw ɛne nti mama ɔkraku mɛsrɛ sɛ wode yɛn bɛtu paa
nti amoa fi nti amoa na na yere wo dan Kofi mribebi sawasembi na mfa na gori na mamimuai ifise eyemasinhia Dan asɛm bi sɛ osempa asɛm a mepɛsɛ mebisa wo ara ne sɛ wodɔ me ana oh wasɛ bisa no ni de sɛ wonim ne mmuae dedaw minim a anka meremisa wiɛ sɛ wonim de a ɛne na me mmua ne sɛ medɔ papaapa o eyi de wode daadaa me pa menye ni koraa da nti na wonyɛ di nea nti a menyim ne sɛ saa nkuasa yi mmiara na wo a meyi wo meyi wie no mebisa wase mekaa soro kaa fam nanso woankyerɛ me da ɔdɔ ni wode asɛm a ɛte sɛ asiw wode asɛm a ɛte sɛ asiw ni na ɔdɔ ne ɔdɔ yɛ ahotɔso enti sɛ wodɔ me a anka wode wo ho bɛto me so biribiara mu na sɛ wode wo ho to me so nso a anka worensuro sɛ wobɛkyerɛ me wo mfuasɛn ase nansɛn ɛwɔ mu sɛ ɔma biribiara hia me wona me sika ntama kente nwini ade nanso mepɛ sɛ wote ase haa sɛ saa asɛm deɛ akɔpɛ a wode siw me yi mma me bontɔ me yam nwie mepɛ sɛ wopɛ sɛ yɛn anigye wie pɛ deɛ a ɛnde kyerɛ me wo mfuasɛn ase na mede mehu sɛ anka mehu sɛ anka wogu fam da na afei de wanya ade anya ne mmobaa sɛɛ na yi de efi he koraa no pɛ yi wokyɛ wɔ ni saa asɛm yi de deɛ mo mɛnka koraa me nso sɛ wodɔ me ampa a ɛnde kyerɛ m'ase nokwasɛm na ɛyɛ dɛ me mpuasa yi de bere nkyerɛ wase nnɛ nkyerɛ wɔkyena ao ofi bawkyɛw bɔ mmɔden ara kyerɛ me na meka wo ama ne hu sɛ meremmɔ so menkyerɛ wo nnipa dasɛm biara da ɛha wo ho akosua na nea maka na maka bere nkyerɛ wo turo ya tatu ayɛyɛ na ne kunu ankyerɛ no mpuasa no ase no ɔbɔɔ ne ho so kɔɔ na ɔresu akyɛm anim wɔ baabi ani ha kɔka kyerɛɛ no sɛ wayɛ biara nso ne kunu mmua no koraa hɔ ara na ɔhene maa ofutusanfo kari prebian maa no sɛ ɔmfa nkɔtɔ biribi ni kɔsi sɛ ne kunu bɛkyerɛ no akosua kaa ne tirim sɛ anome na me ne bunu mu afei na ahoɔden aba osi mu bɛduu ɛho ntam da no de paani bɛhwɛ anadwo mu no nyinaa wama ne kunu amfa na wasɛe ankɔ n'anim ɛni asɛm biara a nyɛ atakyiwa anka amfa anto ne kunu brada nanso nti amoa ambua no na ade kyɛn ɛyɛ me nwonwa yie sɛ wotumi ka sɛ wodɔ sɛ woawie ahinam sɛ worenkyerɛ me mpoasɛn ase a ɛnde tie ma ɛndi w'asomdam sɛ woankyerɛ me a megyae waware no pɛtututu ɛfiri sɛ mehu sɛ maahwɛ wo wohia mu nnɛ woanya wo nti mehu dɔ afiri mu afei de wobɛkɔ akɔ na wama afono me afono a maate ofii asɛboaboa a ne nneɛma guu kɛntɛn mu ti a mohwɛ no koo mpansi na akɔsɔmɔ na dɛn na wokyerɛ yi wose mɛkɔ a menkɔ na mereboaboa me nneɛma a na ɛyɛ ɔnwo a ɔda n'ani kaa no berɛ nea mede bɛhu asɛm ni asɛm yi de wosiw ne biri merenyɛ no saa adeɛ pɛ na gye onyame nsa wo ɔba bɛgyinaa nti amoa anim ka ho kɔfrɛ agya nkwantabisa ne ne yere ntomo ma me wose wɔyɛ biribiara a wɔnyae mmra mbɛhwɛ ade bi ma me adeɛ pɛ na di mirika kɔ nti amoa kɔfaa na abu ato so no asɛm a mmere bɛhu ni
Mia na mi say na nede me shia chewa na ma. Kofi ago Onipa oho. Nkwantebisa no na yere animu. Kofi ma chen. Ya many. Na Kofi assemble na o ma ye nkomatu se. Anya koso mo no rehye me ani bere no petututu yi. Monhwe so ogu so rebuabua ne ne ama. O so rija ya ware. Akosomo machi na efidanso veterans na yemisa wo Ya tachiwa gani ama no siesie veterans. Kofi eye assembly Mwa muni se efi se mi yi mi bua yi. Biribi aba me nsem a kire de enne mitumi se mebo ka se sebe me yonko berima biara pa me pobi. Biribi fi ase ba me nsem yi. Akosomo ne me te ho fefefa a untumi nye ni se ono na anka one me ye besi no. Da otwa me mpua na obisa me se menkyere na se nanso mankyere no. Okay, yara, ewode. Ya na o kana samuri. Efi so yete wo fefefe a osempo biara inni ye ntem. Eyi anka obo anka poma. Efi beye nne nansa akosomo mma mi nya hwene enhume mu kura. So de me hu gban ni se menkyere no gbansa na ase. Anojo yi wa man na wase anko maniwam. Ya sorry ma nwuru mani kura ma obeto ya se mankyere na orekyekere akone na fi. Se eguru meka mu yi na wa fi asebo ebo ya ne ne ama. Mehwa asem na ni susun nti na meso ma befrɛ mu. Na ma ama ne enen. osempa mpanyinsi osuhyefa womua enti akosomo nso ka ode na yenti Me wotie bi meka. Ene se ni ama me bufu ya me fi ase bo ebo me ni ama na se ne se. Me ka me kire no se o se orange me a miracle no. Ni a odi bu a me anes, na odi bu a me ne se mekwa me nko na fe de mama afunu no. E kire se me hu aye ne mfunu. Eno na ho ansa. Bio ni enti a mere pempo asa no ase me hu ne se Kofi mumi emfa me ho ento emfa ne ho ento me so kakra bi se evidence so efi se me ho brave feeling. Akosomo se mi ti e brofre na ore pe mu ahumu nsema ka obe hu se ne awo kan biara entesa. Se ni utri mu saa woni ye na kire akosomo eyara nti na wurija ya wari you awari ko de se menyaye a me kra kosua be kum. Jama aya wo se ugya Kofi aware a ubenya okunu a wote se ono aware bio. Wo de wo hwe ho eje kum wu na ehia na enye no bedi na de. Kofi enti eye no kware se wo ka kira kosumu se obekwa onko na wa ma afunu wo ana You no kware. ntomo eyi de yenkɔ ho agina ansa na yebua mede menkyia maso ni asem efise wo kyia waso di asem a wo de wanuonyam tegua ha na edi kan no sɛ wo ka kyia kosumu sɛ obekɔ a onko no nye de woni sɛ nya nani abre wo mo na ni so wankasa wo yiyi ya etusu ebie sɛ wo de nea enti a wo yi sɛ mfoansa yiri suma akosumo na obisa wo a wo nkyerɛ no kyerɛ sɛ wo suro no anaasɛ wo mfa wo ho nto no so enti Kofi wanyɛ no yiye nea akosumo reyɛ yi odi wo yɔ wo a anka sɛ wo bɛyɛ ara ne nti sɔre na yɛ mo a wo ma wo yiri dibi Kofi sɔre hyehyɛ osua de dɔma bɛpata wɔre na ne bɔtɔ no yɛ Nti a mo asan sika na abo so ano de bu Nkwantebisa nsɛm na ɔkan de bu nya ntachiwa nsɛm.
Kofi nea akosomo hwehwɛ sɛ woyɛ ma no na ɛde asomdwe nso bɛba ne sɛ wobɛkyerɛ no wo mponsa no ase. Enti mokɔ dan mu na kyerɛ no na momɔnkɔ na yie mmra yɛhwie. Mate. Nti amoa ne nyatatu asɔre da mfantabisa no ntomo ase. Ade akyi nyatatu asi aduwo boso. Nede nara nene twe ni amoa abotokura de bebo mpiri se Kofi ti amoa nkyere me ni mpoasen ase ne a meye me hu bibi mato no so na ato no so ama nani abre o se wanyinya me kyere ne se me nso ma ache se me hu asemi ya no a apra ko mere mpra bi na akantom se me so ja no anwe bia. Nti amoa bebue ho. Na akosomo asɛmbɛn na wusi wanhu ano a abrampo brempra bi. Wo so dwen wutiri mu hwɛ sɛ nkɔmɔ bɛn na me wodi ka wo mpoasen hu. Mede mi sɛ yɛsiesie asɛm yi nnra ama mafata wo nti asɛm biara asia. Saa deɛ gyama wo nnim onipa ko kora wo ne no ahyia no asa wo bu meden wo sɛ gyama me wo yi me wo woro m'anim a me di fifam na ɛwɔ soro sɛ bi yakua me nya tete kwa asa sanse na me misa wo. Nti amoa trans. Pepe sɛ me hu anɔpa yi sɛ wo mpoasan no wo bɛkyerɛ me ase anaasɛ wo rekyerɛ me. Mɛkyerɛ wo nanso ɛnyɛ mprempren. Nea mɛka tia mu ara ne sɛ mpoansa yi me ne wo baanu nyinaa yie di nti na yi. Ano na ama manya me ho yi. Sɛ ɛyɛ yɛn baanu nyinaa yie di nti a ɛnde dɛ nti na wontumi nkyerɛ me ase. Akosomo wode hwɛ me a na onipa nka nsɛm nyinaa. Gyae no kakra na wo kasra a wosisi mu. Dɛ nti na me kum me ho me ma wo na wontumi nka wo tim asɛm kakra bi nkyerɛ me. Tie sɛ woankyerɛ me wo mpoasen ase anɔpa yi a mɛyɛ me ho biribi mato wo so. Nti amoa nti amoa amfa yɛ naso asɛm nyatatu asɔre kɔ dan mu. Akwasi Eja woyɛ dan mu ka ase wɔ. betoto brode medi. Waso gya no ano de a ɛne gye ma abua yi kɔto so brɛ me. Kwate nkɔto abua no so gya de ba nti amoa de ba nti amoa no abua no. Ɔbɛma na ne so a nyatatu ani okura mu ahoma. Na akosomo wokɔhene a wukura mu ahoma yi. Ɛyɛ wo sɛ me hu mboa wode tena hɔ na worebehu asɛnkɛsɛ reba afranka nsi so. Akosomo wode osere yɛ ɔyɔ. Wode bɛhyɛ hama no ato me so awia ketee yi. Kuso apare nkɔ sɛnkye. Ɔbɔɔbo kohu ahama no fii nyatatu ansɛm. Na asɛm bɛn koraa na ɔne meredi ne sɛ yi a ɛheman mu koraa na wodi asɛm a ɛte sɛ wo se wo nkyerɛ me wo mpoasen ase. Mekyekye makoma abusua mu a wo se da mekɔhyɛ hama mati me nananom nso a wo se hene ha afei dɛn koraa na wopɛ sɛ meyɛ. Me ara na mekae sɛ merenkyerɛ wo nanso ni saa ɛnyɛ nsa pɛ nsu bi guare na pɛ mɛkɔ bi ka wo ano na bra menkyerɛ wo. Gyama wo makɔdaa ɛnyɛ sɛ woyɛ me saa woyɛ me daa nim gye wakyerɛ me ansa na mɛpɛ biribi ama yɛdi ɛnɛ de nara nene. Ɔtrase sum daw hwɛ so koo gu ahome. Ɛnyɛ biribi ɔsaman doku aba amere na efi enum na ofie anu no na efi Kofi Kraban. Akosomo asɛm Amerika makyerɛ wo yi mmɔ so nkyerɛ obiara do wokɔ so apa ya yɛhu so ane anka yɛwie adidi. Ose wo ne me na bɛn na woka wasɛm kyerɛ me na mede wo akɔfi pɛn me a wɔn ano trofɛ no wo se bi ne me
Uso akware nkosechi. Hina na obenya so akware enya. Hina na ompe sika. Se me ma obi asote de biara da yemeni afi biara. We. So what shall me bucket say ore mo so nchiro ni pa bibiri biara de a. Ani efe mere be kire wo. Tie. Mani mu kua na se ne se wonya asem a enka nkire wo yere. Ni fa so de no so ase ne se aniwa ni mawerebo. Na benkum so de no so ase ne se abanoma ensen obapa. Afe na wa mame kuma to ne ye. Wasi so da na duma. Faade ko wona ntomu hokko so bibrana. Yenye na ye mo ampesi ni. Ayebo a akame ko be bia ne ha kodan bekebe. Yo. Yadi akenkan na bewie. Ofinti amana nsema ono akan. O so sama do bi abe amre no. Na fie nom. Na ofie enyo no so na ofi kraban. Sani ahimfifo abo akosomo a enya ntachiwa pa no. Wana so wa ya oni ne kuna atwe mu ahoma a o so rebe sen na ho. Emu ntokwa wo a wa ma kofinti amua na ene wanya abonumu sani ambuya yi nyina atene kofi akyerɛkyerɛ na nko bi a wonu hukunu te na musati so enti na ama wanye ska na enum ya na odidi we odi mu adanse so o ma bibia ra ehia wo de na enti sa di a wore yi o fa pempa ene da yiwu enum nti ana ehe sinkonwa wa ha abegwa futie yi sani obi aye ne kwa no so ya men se ene ukurukura na o pele biewa okwa na o fa so rija no kwan men ana se esike libre ene wona fa ni nyina eyi kawo ne nsem bebre ya yaraba besi yesin konwe yaba be kan ho asem na efi ya famu abu abapa menim se ampem da kwa afi asititi ne tire ho bebre ene efi mba ene ti ma afra mo ano Yo, etiefo metiam. Na akosomo de eye libre ene bei na ene sa. Na obia ukunu ma obibia de. Anka ukoje pregan na wa ko yina ma ede. Mfani ka se music edidida ye chin edidi preko. Sika no de ma we ede nga ebe sana nso mpue de. Uri di hu afebo ho. Ne e me hu akura ne se wasan ahyebo. Odi mpefe se obeyi ni kunama. Osare ko ba bia ne ha kwadan me kaka. Na kire se odi asem ro. Eni ti amu adie. Yo. Na o kire de a bei na eye nyantatua. Ene enebre. Yo. Na obia bi se utumi ware no ne. Obia bi se on ware no. No way. Debi say infiase no. Na ntajua ma kofinti amu se onlon. Na so sika abenti na wa ye den watena ware ase. Na se sika ba no watena ware ase a me san kire onia ya sika. Eno de anka nya boni o. Demo mi ni be fe se sa se mi obi tia oda se ni bitia mewu. Na me yira mi ni misuban menka. Me wa jeje me di nya eska ni mo mi anke bia na ware e bi nki aka. Jeje. What's umbrani? What's umbrani? Sane. Na yehwe fabia na ekire maadino so kakra. Eka entam o kan na ho. Sorry mo so nchiru bia. O so oka ofi na ma ne huna mu. Wotumi fo obi ntam obi ama ne hunu de kan tam kire na me yi za. Me sua tam no ne ama na wotumi fo obi ntam. Se bia me kawo ama ne hunu se mere nkan kam nchiru. Na chese le wakana me hunu ni kire se e bibia eye wade a esin aye hua ma bibia wo kan kwara na chese wo mpese wo kai so ti aso mpese wo kai de bibi se de ko de wa ko ti bia bi mu ba aye jaw nti wo mpese wo kai nti no se wo nyara bo sa asam no so fe na chese wo pese wo chese asam na wo kan
ɛyɛ asɛm wore bibi yɛ so wore gyina so paa efi sɛ menim sɛ yɛka ntam okua pɛma anaasɛ okuapɔn ose meka oku da so bebree ka so nkɛyɛ wo saa nna no a wɔka no ɛnyɛ ade ketekete o ɛyɛ ade ada a biribi ayɛ fi besi a wɔmpɛ sɛ wɔbɔ di nti the moment a wobɛka nti na woka pɛ na wɔde wokɔ ahemfi sɛ woyɛ no koraa ansa na asɛmko yɛ de akyiri no ati nti na kyerɛ sɛ kofi amanehunu no yɛ amanehunu bi a na ɛyɛ ne ntam kɛse nti wonya wobɔ so a na kyerɛ sɛ ne na w'ani abere nti ɛyɛ na adwene sɛ sɛ ɔbea na wobɔ saa asɛm nhyɛ mu na kyerɛ sɛ ɛnyɛ ade a wɔbɛtumi aka ɛwɔ nkyerɛkyerɛmu no nyinaa yɛ pɛpɛ na ɛyɛ adesua kwan so yɛ ana yɛnam no na meha wo ne sɛ worentumi mfa yɛwɔ ɔman ntam anaasɛ yɛwɔ kuro ntam wɔ hɔ ɛno de wotumi de duduma ma yɛyie na mmom sɛ wobɛfa obi ntam ɛde aka w'asɛm no ɛne sɛ ɔkwan bi so no ɔdaadaa kofi na mmom kofi yɛ amfa no adwene ankɔ hɔ ɛsiane sɛ sɛ obi akɔ akɔnya akwanhyia da na ɛnɛ woba bɛpɛ boseɛ wɔ sɛ wo nipa no hɔ na ɔka sɛ wo menim worentua na ɔka sɛ meka w'akwanhyia a wonyae no sɛ sika no bɛtua a wonka ahwee ɛsiane sɛ saa ntam no wonni twaka biara wɔ mu ɛyɛ onipa no mmom ɛna ɛyɛ ne fa wɔn sɛ na mr kan ɛyɛ ayɛ sɛ anibere aba nti wo sɛ ɔbea no kan ɔsɛ ɔka fi ntam ɛna ntam na ɔka no kyɛ sɛ wakae ne yɛ ho yɛ sɛ asɛm no a onipa no ka no ɛyɛ n'anibere asɛm ɛna ɛma wahu sɛ asɛm no onipa no ka ho kɛyɛ sika a wabɛgye wobɛtua sɛ wɔaka akakɔsi ne ntam ma anibere ɔrekae mɛdeɛ na sɛ ɛyɛ afɛ de agori asɛm yio mate ase yie na ɛyɛ sɛ wode awaregya a ɛso bɛkunahuna wo ho kafo ɔda mea ɛyɛ sɛ wode awaregya a ɛbɛkunahuna wo ho kafo sɛ mote hɔ nom ana ntɔkwa ketewa bi aba na wode awaregya a ɛkunahuna wo bɛgya wɔ nɔpɛ tutuutu sɛ ɛyɛ w'anibere asɛm sɛ ɛyɛ w'anibere asɛm ɛyɛ sɛ wode awaregya a ɛbɛkunahuna wo sɛ ɛgyina dekode so nti na ebi a ose obegya no nɔpɛ tutuutu sɛ obisaa no ne ti hu asɛm yi a onnya so nkyerɛ no onnya asɛm papa bi a nkyerɛ no ebia na ya obi hyɛ akɔsomu mu nti na ɛma ne kasa na ɔpɛ ntam so akɔ akɔgye ne sika nti na ɔde ɛno hunahuna no ɛna ne kunu no nso na ɔdɔ nso ɔka kyerɛ ne sɛ ɔdɔ no papaapa nso ɔbea no de ne ti mu na ɔdɔ ɔbarima nti ɔkasa akyerɛ ɔbarima na waka ne ti no ho asɛm na wokunu de awaregya a ɛhunahuna a ɔbɛkɔ so na n'atena meja na ɛkyerɛ sɛ deɛ nkɔsɔmmɔ ka no na kyerɛ sɛ ɔsɔ onifirɛ no bɛto wɔ ho abɔ wa na ɛna gyina biribi so nti ɔde n'ani abu piredwendu no wɔde bɛma ne nyinaa ayɛ ne plans nyinaa wɔ ɔde da wɔ sɛ mekɔka nsɛm mmienu mu gye sika pa wa no awɛ pa sɛ wode ase nti aware ahunahuna na ɔde hunahuna no de obiara de hunahuna na ɛkyerɛ sɛ ɛno na wagye mu nti wɔafi ase reyɛ saa nti ɛsɛ wo nso wofi ase dwene mu yie ɛna wɔfrɛ ne ko sɛ awaregyae na ɔde hunahuna no na ayɛ kɔm woka sɛ wode awaregyae hunahuna wokuna na ɛsɛ aware no wonte ase yɛbɛware a aware no wo sɛ yɛware ɛna nneɛma bebree wɔ mu hwe ase no ne ade wɔ mu nti de nti ɛna obi a mabɔka ntam ade nsi nyankopɔn yɛ mo adanse sɛsi a mabɛyɛ mo nan baako owu mu nkwa mu mo wɔ hɔ gye sɛ nyame akasa abɛfɔ baako na sika nti worigya wo kunu hɔ sɛ mɛgya awaware ɛno deɛ ntwa yɛ wontumi nka sɛ wogyaa na aware wokɔ yi ɛfiri sɛ yɛware a aware nam sɛ yɛnka yɛnte ase yɛmfrɛ yɛnte ase ɛsɛ obi ma yɛn ɔkyerɛ sika kakra baako abien bi yɛ yɛmbu dɛ bi nkɔ sɛ mɛware no daabi ɛsɛ sɛ wohwɛ onipa no su ne ne ban obi a wɔne ne bɔbrɛ yɛyie ansa na yɛaka mate ase sɛ mɛware kwaa me anaa mɛware kwasi na mɛ no atena sɛ aware no ɛyɛ daade ɛyɛ afebɔade nti ɛnyɛ sika kakra anaa biribi kakra obi sɛ kɔnakɔ ayɛ sɛ wobɛtu kuku nsinti bia na ayɛ sɛ okay ana na maayɛ sɛ ɛkyerɛ ade a akosomɔ yɛ wanyɛ de yie sika nti wobɛyi wo kunu ama wo ɛna wonim sɛ wo kunu de ti bɛtɔ ade na ayɛ ka ɛyɛ owu asɛm nti de nti na wodaada wo kunu ade nso aka kyerɛ wo sɛ me ne wo baanu yɛdi nti ɛna wokɔyi to sika aba fie a wo a wo sɛ wo ho atɔ nti de nti na wode awaregya yɛ bɛmu wɔ ha awaregya yɛ bɛmu deɛ sɛ sɛ na me sista no na mɛkan no akosomɔ nnɔ ne kunu wohu sɛ
ntomo baeɛ no ntomo ka asɛm bi kyerɛ no na asɛm na ntomo kae no wohu sɛ akosombo wamfa ntomo asɛm no ɛsiane sɛ nea n'ani daa ne saa sika no a ɔreba bɛma no kɔso nya mpere duadua sɛ wade ne ho nti sɛ ade no a wade ne ho ɛno na n'ani wɔ so nti ɛno ne ɛde bere na no berefo na maybe the mean say nyanta echiwa no oni Kofi ti ama won ga ya ware na what can you if you say ɛbɛ ma ambo che say o say that kind price say benja wa make ra kosia kra be ku odi owu sana to say we nya na e je dem fa hu bo say obeka o nko so ka ɛnfa ne ho kyerɛ sɛ ɔno na ware na ɔne ne gya wo ne tiri wo ɛna so ɔka kyerɛ no nso obenya predua ndu ɛno nso onya ɔbɛba so nti aware gyae ne deɛ ɛyɛ dɛn ɛbɛba nti Kofi ntinti nanso na mehu sɛ akosombo ehu sɛ Kofi dɔ naa ma nti ɔdeɛ no hunahuna sɛ wote ase ɔhui ebi sɛ wabisa o se akoso medɔ wabisa na ɔka medɔ mfiase no kɔ last week o se akosombo de ogya me a mewu nti ɔbea na asɔ n'ahyɛ wakɛri mu wɔn nse ni aso ɛhu sɛ Kofi dɔ ɛwɔ soro ɛwɔ nti ɔkwan bi a ɔde Kofi bɛfa so no Kofi bɛyɛ kɔ mu wɔ ti na bedama ame ase na ehunahuna asɛm ya aya na mpɛn pii no obi ne obi te koraa enya aware de ne mom dating ya brantwi bia na nneɛma kakra bi no se wode woyɛ ame no wobɛgyae ɔkyena nkwa a ade ɛsɛ sɛ nipa ehu ne sɛ wode obi anya ntɔkwaw na woka kyerɛ onipa ne sɛ wo mekum paa dakoro mekum a saa de no ɛsɛ sɛ nipa hu sɛ police or report wo ma police fo na ade kye na biribi ayɛ na wɔbɛba abɛfa wo ɛne nti sɛnea wɔkae sɛ wobɛgyaa no ne kwa no so yɛ anan ɛsiane sɛ so far as watumi abue w'anokora aka na kyerɛ sɛ wade ɔfa dedaada wo yiw na yɛnhwɛ ade bio a bɛhu wɔ Kofi ntiamoa ho yɛyi ne dɔ no nyinaa fi hɔ a bere biara asɛm bɛbɛ o asɛm maayo o nyɛ mo o sika mo wɔnkyekyere abua mmerɛ abua no biribi ɛwɔ ne nom no ho anaa ɔde fa adwene ɛte sɛ obi wɔ hɔ a na biribi ha no so obi ɔnom sigreti biribi nyamba na ɛyɛ sɛ ɔrɔtɔ akɔ ɔbɛhu sɛ na ɛsɛ sɛ ɔnom ɔde kulu ne tension na afei ɔde dwene de kodi ɛbɛtɛ so nti abua no de ayɛ ne ɛyi ɔde kulu ne tension ɛnya bɛmu bɛ na ɛyɛ sɛ wɔde gya to so ma nti ɔbɔ baako ebien san ɔbɛhu sɛ afei na mo san ne baako san na asɛ bi ɔwɔ no kanfo no so abua no mmea ne mmarima nyinaa no nyane mmea ne mmarima nyinaa no ma ebi na yɛ ɔmaame bi wɔ ɛna akyi ya Kofi nyama ndo na anamna na ebu akyi ana na ɔbɔ so ta saa mmerɛ ɛnyɛ no akyɛw nso ɔnam fɛ program na sɛnea yɛhwɛ saa nneɛma a wɔtwitwitwi wusiw ne ade yi dɔkta foka sɛ nipa kɔma ne ade yi ɛnɛ sɛ ghetto youth nso to hyehyɛ sɛnea nkɛnsɛ hwee anaa ɛsiane sɛ ne nyina sɛ wusiw koro na abua ne sigreti na yɛ ade koro tobacco ɛyɛ eyi na ayɛ sɛ wɔnyɛ na aborɔfo mu yɛ mfa nhyɛ agiri yɛ ahaba na wɔate ɛwɔ hɔ na kyɛ sɛ yɛtɔ wɔ sɛdeɛ wɔayɛ yi sawte ahata na ɔde awura mu na ɔde gya no to so na astate ahye nti ɛte sɛ wonom gyɔɔto pɛpɛpɛ ba gyɔɔto no de wɔapɔlehye no aborɔfo nti wohu sɛ yɛade fɛfɛɛfɛ bi hyehyɛ yɛ a wokɛi wɔapɔlehye no nti wohu sɛ yɛade foforɔ ba ɛne abua ne difference bi ani mene fa ne difference bi ani sɛ naano yɛ mehu sɛ obi nom wɔ mehu sɛ obi nom wɔ na na ayi asɛm bottom leader na nsɛn ɔnom wobɛhu n'akyi ano ɛno ɛyɛ taa ade no wɔfrɛ no taa tobacco ne de taa nti ɔde hyɛ mu na de gya no ato so nti ɛte sɛ ɔnom gyɔɔto pɛpɛɛpɛ baagye ɔto ne de wayɛ na aborɔfo nti wohu sɛ yɛade ɛfɛ nsunsuanso yɛ no wɔbɛnya na ne ɛdɛ sɛ sɛ smoke na ama ɛba nti ne nyinaa ɛkɔ wo kɔma no ho na ɛyɛ tu
nti difference bi yɛ ni maa sɛ mi bi ghetto youth fo ni bi na to maa mi sɛ ne mi sɛ mpanyinfo ko na ɛnum ebuya na ɛnua ne efi sɛ wɔn anɛsɛn to wɔn so wɔn nyɛ saa na wɔnom ebuya no koraa wosi mi nom mɛbo ɛne ɛwɔ bi a wɔde hyɛ saa na nkasa wɔhyɛ kewu yɛ na ɔde ahyɛ ne dodom ha sɛ na emu nsu ɔtwe ɛkɔ num ɛno nso ɛte sɛ wɔn mu gye ɔto pɛpɛɛpɛ nti ne nyinaa yɛ same thing difference biara nim ahaban no de sɛ yɛ local ɛna eyi yɛ aborɔfo kɛkɛ difference biara nim ɛyɛ adekoro shisha ne de flavour ne ade asɛm wɔde ehun di hu asɛm wi sɛ ebinom a ɔnsumoki ma nsu ma obi wɔ hɔ a ɔde yɛ ti o se mede meyɛ ne ti obi wɔ hɔ so a tumi bɛ no rɔɔ nkɔfo sese gua wɔyɛ ne tɔfe wɔyɛ ne biscuit wɔyɛ yɛ nneɛma bebree wobɛtumi awe wobɛtumi adi wonyim dekode na wokɔdi a especially saa kɔdɛsɛm tɔfo nti saa wei ne saa ne awoka yi ne nyinaa obiara bisa wakyɛ wɔ na ɛyɛ pɛ the same thing na mmom ɛyɛ local na eyi yɛ wapolish yɛ kɛkɛ ne nyinaa yɛ nea nti a ghetto youth ni bi sɛ owura youth yi ɛnyɛ sɛ nom na wɔnom ne ne gbawia no wɔpɛ sɛ wɔkyerɛ sɛ ɛne mɔde kɔndɛm winomfo wohyia obi na wɔ sɛ hɛ oboe na wɔyɛ ne mɔnom wi pɛ obi amfa na yɛ hwee ɛno ne wɔn adwene dɛ wɔntim sɛ dɛ nti ɛna tete mɛmo mpanyimfo nom abua a wɔhum sɛ yɛ ahaban na ɛnɛ wii nso yɛ ahaban na wɔakɔndɛm wɔn wii ɛne george difference wɔ mbɛbɔ a difference yɛ different ɛna wii nso yɛ different nti cigarette no de yɛde bɛkɔ akɔtoto shisha wɔ mwan ɛne ebuya no ho but wii no de wotumi nfa nkɔto ebuya ho because ebuya no ɛnyɛ wii ahaban no wɔde hyɛ mu sáwọ́ tẹ̀ ase sábì ẹ̀ ṣíṣà sẹ wọ́de wọ́n nneɛma afrafra na yẹ nimu a ẹni ní bẹ̀rẹ̀ bí ẹ yẹ na ẹ̀hún wọ́n kàdé a difference ẹ̀ wọ́n ní sẹ wí ẹni ẹ̀bùyà ìfọ̀kọ̀ bàtò wọ́n kẹ́sì great ní ẹ̀bùyà dẹ̀ ẹ̀ kásì ẹ̀nà nà. bàtì àbẹ̀rẹ̀ sẹ mo sẹ ẹ̀bùyà ahaban wò ẹ̀yà ahaban náà wọ́n dé ẹ̀jọ́ tó tobacco sá ahaban náà wọ́n dé. ẹ̀nà wíì ló sọ yẹ ahaban. ẹ̀nso ẹ̀nyá ni wọ́n dé ẹ̀jọ́ ẹ̀nyá ni wọ́n dé ẹ̀jọ́ nti wọ́n pẹ̀ sẹ́ wọ́n kyerẹ́ sẹ́ adan na wɔn nyinaa ayɛ sɛ ɛyɛ ahaban a wɔtwe ahwiizi wɔn nso wɔn wɔn mu obi wɔn ne obi nya asɛm wɔn ne obi ade nso wɔn pɛ te hɔ kranti kɔ ne winu funu ɛnam ahwehwɛ ne ho ɛno de ayɛ sɛ wɔkɔ ne mu ɛno difference wɔn ɛna wɔn tie maame kansa bi twe wɔn ne yɛn ɛna de saa aba ne yɛn no na de saa aba ɔpanyin bi nom na sɛ yɛwɔ nipa bebree a wɔnom dɔt mpanyinfo bebree nom dɔt nso obi wɔ hɔ koraa adɔt yɛ ɔnom yi sɛ ogyi ne nipa mu na ɔbɛnom dɔt ɔnyɛ bi dada obi wɔ na ɔka se oyi ɔnom dɔt a ɛbɛyɛ obi nwoma ebi so ɔmo no da but mmerante wa na aba na okura nipa mfimfini ɛna ɔbɛ sɛ ɔmo gu so yɛn koraa sɛbi wuli na wɔn no wotumi nom abɔnten a wotwa mu a wote sɛ obi bɛyɛ ade ɔnom wusi wi ɔnom ɛyɛ nanso kan abuya na wɔnom na ɛnyɛ mmerɛ a ɔte nipa mu ɔte ayi asɛm na wakɔtɔn na wafa na abuya abuya na covid ama yɛ kan ɔte ne pato mu ɔte ne kɔnwa mu wɔ ne na aduo ɛna ɛyɛ dɛ ɔnom na ade sáwùtẹ̀ ni a bẹ kẹ́yìn ase nanso yẹn ní nneɛma fún n'aba no yɛpɛ sɛ ɛyɛ style ɛyɛ fashion sɛ o bɛ n sɛ ɛjɔ tutu yàrá nsa ano n'ɔnum tu ɛyɛ saa nɛti ɛyɛ saa nɛti. ɛyɛ ɛmoya. Mpacho ɛyɛ yɛnti amoa na ɛyɛ nyantetua mama kaa ɛho asɛm sɛ yɛnti ana nyantetua ehunahuna kofi nti amoa na sɛ ohun sɛ kofi nti amoa ɛdɔ bɛsɛ bibi sɛ o daakye mɛware ne ɛyɛ sɛ mɛdɔ mɛyere aborɔso a ɔbɛbi sɛ biribiara mɛyɛ ɔdɔ de obi yɛ nkireti ɔdɔ ɔma na ho ɛyɛ wakoma ne yɛbɛfa no ɛna wafa na ɔdɔ de wo nkireti ma ho but wiase mu fɛn bi a yɛwɔ yɛn mu su bi a wɔ yɛn mu ɛsɛ ohun ɔkwan a ɔbɛfa so akɔntrol obi wɔ hɔ a sisi a n'ani bu efu obi wɔ hɔ a obetumi ahyɛ ne ho so akyɛ ansa n'ani bu efu nti ɛwɔ sɛ ne obi a ɔbɛkɔntrol do obi tumi do obi paa but ɔkwan a ɔbɛfa so a ɔna ne yɛ wúri mu sɛ ɔdɔ no buru so obi nso dɔ a ɔno nso sɛ mɛgya mɛ mo kura mi de mi do mi nti sɛ mi dɔ ne ɛnua na mi hyɛ mufi bi wɔ ɛyi onua ose max na aberante anɔpɛ yi aberante ne dɔ boy girl n'ama otumi kɔ odi tubu wɔ kɔ gyina hɔ
me do why me bajo why mam second chance why me do why na dey mi ye shum na to form na enso awuso sorry ya no jam me do why bajo me do why so wo anya sa bibi ha onipa wo se ko nturo wo ne ma bibi a wo ye wo ebufu wo eni je wo bibi e ese otumi nya we wo mu se na ebe ya ede asumdwe bibi e beba nti kofi ama ekosi ehun so do nti ekosi ara bodo sudai comment section Prof Emeritus Old Major Michael. Also, I am impressed with the recognition of this program is attaining. Big ups to the crew. Major pharmacy boss on our casting. Then ye mahu any sunny and crofue so major ya also ya was say any also bad child by ya opoku ono so am in terms of am I more them and Samson Setiama ono so am in terms of sa ma asem bi say etwa to kra eye se wona we yere wo ha ntimede asem bi suma sania ofinti am ayi kane famute wutume ye wo bibi nti se ofidi ari ahochere na wa ahochere mu pa no bo ni tiri mu bo se obeye saadi na mum wa ya nkedu baabi a e so da ne ho edi but em so ofidi hwehwe bibi kakra sa bia na wanyan yuni ye se oda na di kire ne yere den a obeka pra bibi ma ya so kofi mu se saadi de bitumi disia na efe akoso ya bre ade e kwa mi se so ba koso ya pre no ho ekosi ya sikadi bre ne bre now what the fact is say Nigeria no beba na ne na mo so beba no o wi India nka wode obi ya wo ho na okache wusi ebi akosi ya se na ye mu achi saadi mi ye ene di sika no beba ana na amaya ese nti sese mempese ebeba abonten na obi beden obete efise eno na aboya ye na sese ya bi sa jinabia ye wu but ekosu ya sika ni bridi na nim sauti ase edi na nim ena ama wakoye se na nka ukuru ka kire wa nye ne kwan no mpo se ubetumi aga se oyere ni okuru de ususu me ma wo ena mo de mo bra na amama ko ni na mo we are say wabo kan na fe baby e de afusi obetimi aka say yes I would ho beto so na baka mo ti ma chere na mo me de baby ni shi na ese say wo shi ni ye kakara me pa ma chewo se wo beka wa se ma chere wo yiro se wo kan chere wo yiro pa mo chewo onipa ni su na ne ban a ansa na wo fe bi se betumi trust se we hu ni su hu ni ban a ye wa hai minimanti abena su ya mehu komo a me ni bedi menima owura yi dindinga mehu nkomo a me ni bedi esa se wonim obia na wo na ware na wonim se oyo obia wo wo hutunu so ye ya nkenya wo na ba be prese menka ma ati no se won kire wo asem ne ba ya dan mu mpa hwan ma che na ma kire wo se menku ya na se ya mere ye se wa ha o ma adwuma kra ma ye bi kakra wo nchen se wa ha na so wo nyo obia wo hutunu so ye ana wa no ye toro no ne sa de na oba ma de no hutunu so ye nto nti se wo ni kwa ni susu na ne banga eno so muya okay asama kofi chere akoso modu eti na asam eno duma pepepe na akoso eni wo se unya asama na enu ma yo oba panso enso na because kosi kwaten ni ye chere se de papa anko bebu na akoso mo nso ti no chere na asama petron ọkọ ọhaw ne titiri wɔ akɔyɛ sɛ yɛn dada setena mu no wobɛhu sɛ nipa bi wɔ hɔnom a ɔne ne yere nɛte ne yere nim sɛ ebi a mekunu yɛ adwuma wɔ bank ɔwɔ mobile money shops bɛyɛ sɛ 3 ebi a fiti ɛkɔkɔn akɔkɔ adukuru mu mobile money joint bɛyɛ sɛ 3 bi wɔ hɔ ɛno so ɛna ogyina ɛdigye ebi a ne akɔhoma ɛne nti ne kunu nso hu sɛ no sɛ bɛma ne hu sɛ bi wɔ kookoofu bi da sɛ hwia
One shot say about man member 100 Ghana or 200. And it's open who know better maybe to say or what. On the year and or no you maybe needing him. A cocoa bass sounds here. As soon a chief sound so and also. Or be or cocoa film part, sign your idea, and I never fact. Say any kind there. Obi Obi befa. Na any ya say abrabona sasania de obi of Robi say family lawyer. Nti so obi a ni mukura on family lawyer akwa asase ko so on na akọ sehwipo mo on na akọ ha ba hanti obi a ni mukura de onim. Mi hwe si ni bi papa no wo yere ba akọpe. Na so ekiri no na mmea be ye du awo ya kan yere ho. Da papa ne we no na family lawyer aye secret wo baby a aside no na yere pen aye no obi anim na o yere pen aye okra apashoda ewo mmea na no nti fie won so nti ekiri asa na lawyer na friend me on won awo no obi am okra be fie wo asa na papa na kire say we na ne obi an kra pay fake asa na family lawyer ni rigi nyuma rebro oman ni nya kwa no nyuma wo chichemu obi anti ene de wo family lawyer na ba ma na hu dia enu ye wu ya obi mfa obi Nti na ne kura no susu se unya asema nka nkyira wo yira asema se na me kan ejina obi ani su na ba no Era go video am ra so nya asama ka kire wo yere. So ka kire wo yere a obedu ho am. Mate na yeritwa to kura yeritwa to dwumadi no enyina aba na awie na mo menhwe commenter etwa to kura efi yen ahwefo no honom Felix Nanasaki o say excellent discussion point kana yedawasiti ewo also wadwechira also ade aba anana mbre be ma ho kwan me yede ene kenkan bi dwumadi ni nyina bebe na wie na wotwe ebe wura mu no yebehwe se yede homa ni nyina befa kugu anase yemfa nkugu enti yebesre se dasene obepe obre tse na wodo obre ne fam yen no ne yasan ahia bio na ya kenkan TY Baba Shop ana ne Jacqueline Enterprise Major Pharmacy Siman Advertising Kumi Concept ana BAJ Studios na ne otwa tokra sailors won na water echi enebra anide ne ade kenkan me dwumadi breo cameraman say you papa ono chinchimu bibia hwe mepo yie na nasafori fianko CEO papa obwelpo ono ya ana ahyehye yen se amanya ba betra ha de dwumadi abreo me amedi dwumadi mu chia me bidindi owura Eugene Opoku ma beguafo edin ne ampem da kon efuo da me ati abna mama Charlotte ana original abna amponsa that's the next the best thing here onyankopon hira bu origin